tua na no wada uruma kokofu santi na hu se yemi nua pani rokoto di santi ni mu na aboza ka bi kakra fa ho amame rokoto nipa wo free kokofu na sabi amantuo na de wo mo ekokopie achemmem enti rubrebe na se wo mutimi ba enti omo san ba wo mu nti ebe ni kokofu ebe tia kokofu ebe kan wo mpani se ma wo hunu se ampa no krese kokofu no wo free enti bibi ebesie bia no oba kokofu nana ene me do anu ase Asanteman eda wase Abra every condense. Na mantuo saa kon na de wo mkodua we rara ono mo omo koye no nso nyame ncha de omo se omo ko fro pepo na kwetena aso saa nti anwrafo ne wo omo koin no omo so ne wo omo koin omo siani papa asade ko ko ma ne wo omo de ama duru brebi no na kire se se wo mo hu se omo be bo ye mahene etu omo bo mahene wie no omo ye omo adwen se omo be fie saa na afi omo ba be pe omo wura ti omo bai e be sene ko condense omo ko kan omo mpani nsem wie ye no ye ma omo ba amansia ka cho omo se dabi sayuko dia aye kokofu eti misraw yuko nyina ne ti ene kokofu enti kokofu ampani ampa wo bai no wo bai nso so kokofu mahene ehunu se eya no kre se na ade hye ne wo mo enti wo je wo mo enti se wo mo nyina abefia wo mo nim se wo mo aba wo mo die mu a sesei wo mo ka Asanteman ho sesei wo mo ye kokofu ane condense ade hye ena wo mo wo no enti wo mo ya ayokofo nana medwase ye nuanu mantima ma hanso e ma mo ene abakose ma wo de amaye se sebe ye nana kura wo koi mu amamra ne amane pipie na ye nim enti agi ato ne da kyirɛnkyirima no na me kura me gina he na me wanwa se menim se menua rokoto o wura na odi kokofu santi mu ti wada wo ma anuma hu o ma hu de susu ade bode hu nam nana Asanteman da ase mu biao
wade shima makasa munti na mini bre mano masabe pi mo kageti am gusuare na mua na baabi a megina hwe machi a mranche na todi ha se ye fre ha Morocco ha na mpaboafo no titu na wo ha de oba ha se de wonan tie bia obonya oso no de akofie itimi se obi bodu fe na no nyina ahye nsuo ha na mpaboafo no ne ye ka wo mu asebe o mu ani ade kuma se monton so ha na Morocco fo mranche so ka ho na so esan se baabi atumi wo ye nka mranti enne na akoba se ni kwa se odasani bia si ha se obeton ade obedi dwa ampa wo mo hwe memra ya adwuma nti so nim ha pa machi ena che Morocco yi mpaboafo mu ha ena wo hunu se chachaw ana se be ta kan chale ba kumpo eda machi kire se ampa baabi atumi wo no yen kamera ho te ye kana kura kire wa enkire wadwen na hwedi hye so na se onsem odin a ena ebumu mensani fa so anso hwe akaje tia edwa no so na o machi me kire ba report ya megina ha nyina aka ho ena baabi a yedin obi twam no se se na kakaje tia bia akanye nanso bibi nti kire se ampa tumi bi si tumi bi ne ka tumi dia na ya asante me mama hu se be otikoko so kasa na baabia ayedin adana boa we obesi fom aso teme mo nyina dwane na osi fom akora odidi a akopa baabi agina home enti ne ye wa ha se tumi ye adwuma ampa ohwe machi a dia mekan dia enye ye funyare no akase so afi wo sen obi ahu ni yare a obi oni ahu se ampa dia koso bia no yade a eya mamre na eya adwuma nso enti akora baje bi mugusu ni na mu a miwuramu makodwa kesiem bifi ha masa komansia fikesiem akofa de koso de amamu memre ntimo so mu mre me damu ase yo menina mua mabedru Portakasa says Kumasi Central Market yo Portakasa be me kan tiefo mo behu nti na me kan sa baabi a meginan Kumasi Central Market Kumasi edwabata ye ha ne di yedwa na kwantempon a ewura edwan mu na meginan ni mu no ampa wa wo hwe a credo kese ene damu kire se ne obi esi akokokro mu abana so a ampa ye bae a credo dam kire se amamre ene tumi no ye adwuma credo ne mfa na kese ene ne ketwa abo na ntwe so obudi oda ebi da homa kro asen ho a wontra na sere ba ho tumi bi je tumi bi nti credo enya kese sa na so oba ma bu ne wura mu na be ho ba bi asusu ade bo de ho befa enti we di ada se ampa se manhia kasa na ba bi adadin kro be asante kotoko kuma pam beba ampa ne nsesan ne yensesan so da kopo se wiase ebeko na wieye tumi bi wo tumi di maka kire wo se ba bi atumi wo no yen kamera ho nte ka na kura kire wa enkire wadwen akoraba mede mu komanhia
successful events. Ohiniba Nanayao and your crew. Ohiniba Nanayao Hotry, your crew from Accra. On behalf of everyone here, and on behalf of His Royal Majesty Otunfo, Osei Tutu II, we say thank you. Various television stations and what a drama the Wakata one Shami and Kibo Sako Shami Putuaka Shami Mensa Shami Wate and Shami Wachia Afei Otunfo registry what a more money to ya. You buy a dear, and your Punya and your cassette say, Sabi, Wafe was Sansani Hunu. Would you any idea, Ubia any tia? A mamma money, of course, so if Kasimuno, Ubia any tia. And I know Madama, Monsaya, Senate Mediaman and Traho, Nadabia Beatrice and Chirima, Ebano. Madame Wasi, the Bocos will have Bia Cemetery, dear, Musomasia, Menfan Camemo, Acrobajabi.